I was saying, Sabri, near Ghana for HS, say the weather forecast for no moon, Samba, Juma, the Brasso, so was a Ghana difference, so you do a month some no, a year, a Jumanina, and they said, one more dresses, you see, a few we are shiny, a coso, a war, a few only a woo, a siwa, female, come here, say, a difference, some more kind, a more, a hundred mobile, 90%, and a nina, abusia, Nenani, a see, a wak, what man from Akumaku in Siafamu, actually, woman, and I'm so, and then, Matumensa, After Prophet Adonai, so one na ye nim community. Me no I can say odi for e wo me nchen e wo studio ha. I see 2024 with January election. 2028 in ABC. Okay. Bio ye difo bia hu ade kwetri men twa na 2028 ni ansa na obehye starting. Na ye hu adwuma ni abetumi no. Na fe bre nyamas ansa na ebi 2028 na nkese. Kama. Ebe take in charge. Nyama besi. Let us say 2024 no o sisi obi a 2028 no enyama besi ebedane enyama besi basa nti no bia ma ne mpai bondo so mo oman no nipa bi drive oman no to the certain direction bia say therefore an sorry e wa kokuduro na wo man janya nipa keka for edifo no mo mpai bondo so ya di puwa ye ne e wombi boss wie munye. And my mum penny for a draw, more petunia would draw, more post a wood, I am witching trianamon. I am munyashi. If I may be bo, now from may be a boffan. A bean see one memo that by a first time a be babis. A bean seed that, A bean cedar. but why say a person is BBC. I add papa. You are the one I will pick with Yassi. Now we say a quite bias when I say we are the corner. One ya ubenya di ni be wi a shushu shansu ebeban. It means what? Abusia kama ho na ye modi for akwaba ye koma na akwaba no afasa akoya ne so de me subscriber to no de amama ya kai say wo de be o ne be kan wo sa no upload ni to mu ape wo ne first person notification what mo say na ensem no ni nyina esitie odifo mame odifo mu akwaba yana bibi abokode abode yankopon ado e de nyame ase odifo afia yesi mu na ye video yi e de to ho na mimisa say o video no aka nsem bebre e kire ka mane ade ne be koso odifo nsem no sempa na tie beta asimitia for mo hwe ensambre me pai boni so abode yankopon onye obi bia koma so bisade ma na hye ne de aluam afibia yesimu a se bibi besi wo man no mu a aya na obode yankopon da na di kire ne nko adi for mu wo man no mu na wo ma bo man ne kokko nti video we a o ma ye kohwe eye nsema nyame fa bof penin so me bofo abede ne ye dwuma so de beto o se me mo man ne kokko na ma ye de beto dwa se o man no mu nipa be ya hwe yi na wan kote isan mu ko ewie mu nye nti no nipa bia onama na wotutu anamo yi ade ba akwa ise nipa bia na mo o ise wo hye no so abrabo se ne ye hu enye sa ne ti nipa mu so abrabo de no se mako school wi because school wi menye adwuma ya maware ma wo memba mesi me fie menya me car bi eno ane abrabo ye sa ne ti odifo na nya sa ne ti abrabo ya de mi no okay ade sa woda ade chia wo shore ntu bo bra who the darkness side na physical side okay so who ni sa obeti abrabo na boase se we who ni sa obebo bra san kon ye yemfa ye ni do hye ne edi ni nkom hye a edi for the bible ntino is a time a wo hye ni pa wo man ni mu hye di for ne ye wo shofo ntino who ni se so shofo ka obegya to ma obefeli wo abrabo okay
sɛ akwala ya wo ne ndɛ ɛna wahu bibi ka fa ho a that time na de kone ne kasa na ɔbɔ kokɔ no na woni obi tie na wo ya ashuti e bɛboa mo abrabɔ no bebia wo hyɛ wo bɔ kodunu nyame bɛhu mbɔbɔ mo wabodu ɛho na mo ankoto isani okay obi de wo bɛbɔ afɔre ama ne yedie ɛne ne nkunimdie na nhwehwɛ hyɛ bu adifo bɛhu abɔ kokɔ but shofo akɔ na so la ka jo sɛ difo aba mfi nyame nti bi obi ewura wutrim difo aba ti sei what bi go social media obi kasa ti asofo obi condemn difo nti so di ahye omu ebi wana nkom hye ba na ye wo oman ni nia no ne difo na betna tv show all kan na ye wo nipa ba ko pe nkom hye no odifo sa no ublemu ye service ne mu adifo bi eye wo mo media ne so ene ensem ne niam bi a wo mo ye ntema asene no ye gidie kasa pa se wo adifo mu no aboto kakra 1 John chapter 4 verse number 1 going 1 John chapter 4 verse number 1 going Bible say yen so awon ni ni ahwe okay ti se wo hwe ye onipa bia wo nipa so aside so e difo no ana o hwehwe mu nipa no wo nipa so ko ye wo bia no bia etete no sanity Jesus Christ nanka so no vai obeya anwa dwuma bebre ba odu bebi a wo mo didwa wa so dem mu no Yesu anka se ono mo kwakasa wo ne bufu ya mo twa ba de bu nipa no at that time adentia ne ntina Yesu wan to no bo se wo mu nim nia wo mo ye nti wo se otoro bo no akwa kire wo mu e wo ahobrasie mu na nipa mu se ade bia no hu ni se me ya aye papa no sana aye bonu onyame ni okay ba Yesu tie wo adentia odifo dentia that moment no Yesu mu se nya ho ne yedidwa okay ba nipa no so ade wo ma atene mache so mo so nim se ho ne yedidwa wo ma ya fiti wo ebi okra no mbeto ye se wo na mo ya na wo so yi wo mu ye bi nti at that moment wo mu nim ne wo mu ye okay nti nanka Yesu e wo so otoro bo no kire wo ba wanto no nti abrabɔ ne bɔ na ye bɔ so obedi ye gina wo so undi ye gina wo so wobeto amane mu egina wo so wobeto esane mu egina wo so wobeto akwanhie mu egina wo so wobeto kemu egina wo so wobeto yaredom mu egina wo so ani odifo sa brede afiwe de o man Ghana ya to esan mu ne aba class ne aba odifo am ye machine me ma enye hunehu na eye kokobo na so man ne mu nipa betia so pese wo shum nyame na hu nyame yi a hwe ena wa anya yi mu wo nyame adifo mu okay onkɔ ne nase ba ne nsɛm ɔka ebi na ɔsɔfo ne nim die du hɔ okay te tobo na tie bi na fa nya hu sɛ wo mɛbɛ boa wo fɛ bo wa bɔ so mu na wo bɔ bra wo de tutu wa na mo okay odifo ne bɛkɔ akɔpem sɛ pan na wa ba wachi wo bɛbɔ wɔ kyina obi bia sɛ ato nipa bebree wa brabɔ mu obi si so na nyama kɔ yie ma no ɔna hu no so ɔbɔ bra but inde ɔda fam ti ko hu ni sɛ bebia wedu na no ano no abrabɔ no fu obi twe wo san o inde ɔman a yɛwɔ mu no nyɛ obia na ɔpɛ wo yie sa sha na ɛwɔ ebusua mu ɛwɔ anyankofo mu ɛwɔ adwuma mu okay ɛwɔ bebi bia wa wo bɔ ho mmɔden a woforo no obi abrɛ ne ho asi ne dan sɛ o bi di gya ɔhwɛ so ma me na ɔde na me nduro so obi abrɛ ne mogye ne nyi sika kɔgye no di fa nyama fi aburokyiri baga o tɔn na yɛ didi ho bi ɔtɔn a ne wɔ diska na ɔsan de ne na me nduro so yare ɔma yare abɔ kora mo ada dem nipa bebree yare ayɛ kronkron ne ɔhawa ma ne ɔmo ne mu nya wobɛkɔm ne na yɛ papa yɛ bi a nipa bi kɔyɛ odifo sa bre ne Ghanafoɔ eka ɛwɔ afi mu yɛhwɛ wɔ wu a aba wɔ mo ɛkyerɛ sɛ abato na yɛto no 2024 no sunsum fom nneɛma kɔ so yie pa but odifo me madwuma a me yɛ ɛne ne menim no ɛde fa abato ho ne sɛ aba no yɛbɛto a ɛyɛ yɛ nipa ne ɛkɔsa line na yɛkɔ cast vote yɛwia ya kenkan ne obedi mu nkunim no wadi mu nkunim yɛde na kɔtena konya so wabu ɔman na ma nyina sɛ ne yɛhwehwɛ no etimi akɔ ne saa na ɛso Ghanafoɔ bi ɛwɔ adwene bi sɛ da bia sɛ afi abato na yɛto yɛ no enema komu honhom fam pa odifo bi misa sɛ honhom fam
enema kɔ so ana akendi on opese wo yo kendi ewo ebusuem ewo adwumem ewo akwantuom bedu biara asɔrem in this generation I know what so nipa bi ewo bisemu ade amo okay me no be a man post with adwumem na watwe amma no dan kɔwiseni up to now but the chinya bre aton semontentan nipa onam a onfa ne yam so ndi agoro onfa ne mpaibo ndi agoro e ba no se obre ne ho ase bo abrabo mo obre ne ho ase but that moment a man post odane kɔwiseni at that moment a man post no yare abona no onam but yare da no so a onu minduro se yare da ne yem nti abrabo no wan ti ahye a wudi wani kan bɛbɔ bra obi do bɛbɔ afɔre ama ne yedi obi na esi wa fiwe mu no obi na esi no ebe sisi saa ye okwancho na de se ye okwancho Ghana de hye na de pre yedi na de ye pre to me no ye okwancho ewiamu ye o nye hunahuna kokobɔ a nyame fa na di fo so bɔ ɔman no timi prophet adona me bɔ kokɔ nti na me ofeni de nkomse bia ba me mo bia din ka me tumi abo me mo we kukudam metie ya kukudam former footballers omo de womo yan kokurafo na BBC agasa se womo yin oye mranti womo so ho aka so uji din okay no bi ba no person pejasin wa obetumi akoya ade de age ufel nti na shofo ne bi unsa ni yankudifo bi edidin a oba na obetage onfinyame ode bosom na ye adwuma ode maame ota ode motia obeya abrewase no on de oba obeye no so on no oni yame kasa we ya na oba na okondem na yame yi a kire me na shofo we mfinyame ni di wura ni pe adwuma poison nipa di so bi di bone ati o man na difo na nyame bie ni oba beka no yatage ni so mfinyame dada nti o man na difo bebre ya se wo mo patu be kom na nipa ne be hias ti nipa we ni etu ka we fa no abrabo ne bo odi we ni kan bo bra bre bon vai obi ya be bo wo bi wo a na nya wo krabe na nya wo hyebre na yisan ye ya yisan wu okay se mo free wo mo kopa adwuma wo maame no mo wa crown ebi wo maame no ma mo lol fe ni ade mo nkomra nti se maame fu nim se ne be se nko beka se ne banko debi why no difo why no spiritual father why no show with him you a different different 5-4 ministry no but ena nipa ntiahye a convince nipa odifo ma me hwe se ne wo ken se obi wo difo na bia mo frame po se obu omumu bi mpo e wo difo bi e wo na bra boma ko betimi ehu aka na obetimi aso ano de ma na ebisa because MP ye maame edin mi wefika oye pusiga MP ena wo kire se asam na esi no enkwala na ye mo kra bia wu no omo hyebre wu no mo wu no sinse ne ide esi ye ne ye ho dan kra se ka president fo wiase nyina akotena akokra na ka sada no kwala ne bi ye maame no edifo debi ebi wa no esunsum nipa ba nipa ni oye muslim ina mi chese bi wa no so owo oye sunsum mudwuma but wo wa bo ne mpaye na nyame eyi a kire ne se eye nkwala ne hyebre se nya sa nka ne okan nke ni so okasasa onfa ne se ono ye ba tan na wasoma ne mba ana ne mba kran se omo kopa edwuma no wo fie na wate se bibi se yesi obefa ne se obetumi nya kokuduru abeka se o eye me man nkre wo na nka president kwa no betena ho a kan kwala ne bewu aya na mabisa na mo na mo yensem trofo abrabo ne po bidin the prophet adon me fan dia go 1 seconds me ma obi ni nsem o cafe difo ho
emma mfa wabrabo ndi agro obia ne mbre beso but David tumi bisa nyame se onkyere ne nda akade a wo so wo ho kwanso be bisa nyame wa no okay nyame odi uchi so nyame odi uchi abeti abrabo ne boase because in this generation nipa trimu yade nipa petumi nipa pesika nipa pahunyade no de emfa no hye obi nkwa be feel nsem no no wedu bebi opese odu Intimate abrabo ne boase mofra ne wo wi de ay kwan odifo ay kwan se nipa bewu owo ya atoye nkyeremi ya wo no onemu no ye woni asem trofo ne media fo ne be ka bra so ese nka omo yese ntina ma instead of saying ka ye difo no so ye nwura se ye pre ana baby ade ne da no we push ne kakra na nipa bi na kawom se ne ye maami ken okay nka ye wade bi a ene sunsun mudwuma wo ye bom mofra ne din na de ye maami ne din atoso no we push na me from me na bafa ne fie kakra ya ke so ba betumi nya kukudura begina parliament aka wo ya ko yo ba tan ya owo na nanu ni ade na ka fo no na ho pe na pem no next time bibi e kana no begina parliament no kasa obe say se oba ababa wa munu sei beti ebusuan sunu ntini nka bibi ni okan ka obadwen se oye bad time na the way awofo ni koya wo sa na nka ono nka da moment ka se ono ko the same thing on ya awofo ni nia da kete kroso odi for sabri oko media no so a ewu ya kwakofa nkomo bebre e de aba na bi muso ahya se ye comparison bi che se wo mu se aban mi enu MPP ni NDC no bia bedi akonwa no so a atorenche mu sisi but wo mu che se wo mu we ni mi enu ka mi se NDC de ya na anu ye hye pa afi we se kwa hwe ne SC ne wo bia besisi afi mu bia anu ye de pa to mu che se NDC party no duabo bi da wo mu so odifo why sunsu mu ni pay NDC party Senate wo mhyebreti wo sunsu ya bo mu dia na obi em obi adua dia bo bia na this party na so Senate kama sabu si abato ye nipa na kire o madwe ananyesa nti obi a kire na dwe na ya to aba na isane de esi nti ye won obedi su nti na isane si enka ne sa I rather mama what me pai boy de bia me won se eradim bi okra bi eni na mo bi a wuturu be hu bebia se utu ana mo mfa okay yes sir obekum trom na okudware sasaduro as this party no so from the bia na wo party ya hwe ukra udi kan ka say ne eba no ne enhu ikura susa odifo afeya na aban sesa ye ne ye kobe 1 year aka 3 years ansa ne asan ato abafofo ebi chese sa 4 years ye dey animu asan e besan akosesa e bekwa akoto aba na se be sesa asesa sesa so ne beto aso ya to aso no ewu obesi wo mu pa odifo wa yesunsumu nipa ma yehu 4 years ye dey o my God animu sai ni mu ne masiti emu ne ma eboko odifo di kai ka se ne bale kura so je se de kwa ye woko o se anje ndi honhom and I at times am on my nipa si apene anje ndi honhom ena ma nipa ebre wa abrabo ti abrabo no boase nya abre bia na commission ba fa pani mi ho sisi anu ni ade na koye no e fa fomfo ni anya ma ekon ni e ba ni e disaster kese fa fom nipa nti no sabe enya pani bi wa bo ne bra wanyi ena wa ba kese o se wo mu de wo wanyi wo mu enyi ba isi ana atiesi grassroots na nkasa e fa femfo nti woni shunshun nipa bebi o sofo ana o difo ni dumindu o pastor ni dumindu e difo duma pre na pe spiritual father wa brabo e be ba won bo bra ne keke yes abe bo bra san
Yes, obi do be for ya man yidi. 4 years here dey anymore. I was so be a pitch gyina for. Pedi for abrabo. Okay. Pedi abrabo ndi agrave mistake. Ati sa wo ebusua bi em. Ebusua ye bon. Ye ma me ebusua ye papa ebusua. Wo ye den woni abrese wo bobra no. Ba ko bi te kwanten yo. Wo ye di a na otwo san. Okay. Nipa bebre ono abre nya ni sika ye japade. Obi ni nam den. Obi akobi wakwaje bosia. Boa me na me ho akyem. Ji koye na owia de aba. Oji koye wia na ho dwo no. Eti nipa na ekoje ada no. Eduro tutu. Eni dua boro ahodo. Ade ntia. Ti abrabo ne boasi. Okay. Na ne ye wo dia no obi amfa. Na wamfa ne opa ama. Oman ni sori won paibom. Uti asina wo yo batan. Ma weni mbrese we ma on paibo adosho ejina wo ma no na ma no muchi. Yen kai Ghana for yaw, but ye hwe na no August bosume ne plane crash ma esan be sign Ghana. Ene ne ehu ye na dodo na akire o ma jode sesa ewo na asini ya tofuo. Enu nte wo so wo man no eye bibi di dwere wo man no. Se ne ebe ye na ye hu bibi sa biem. Odi fofofu ante wata yanto anka akosra nso. Atofu Ena ya san koshia foforo sei. Atofu we wo Ghana from this year to next year. Nkwala edi Me say eyehu atofu a ewo man we mu from this year to next year going. Me na me kacha. odifo. Ni nia ye mpaibo na ya kwanjere. Spiritual father wa brabo. Yes, abrabo be gba so be kese de bia sika nyina husim. Be gba yare ba ko ba be hwe wo hwe a, e be wo yare a wo de eduro so. Nti bisa wo hye brade ba se wo de eduro so a na. Wo na so ni pedua na ye mbre. No bi de wa tu bebi. Yare bi atena wo so abro bosome mienu e kwa afe obi de wa koja. Yare bi e wo so e kwa anaba obi de wa koja. Pedifo bi no ye bisa ma. Okay. Abrabo onyem kura oba na onyem no kura ye bisa abofra ne hye brade ba. Yeso besisa na ma. Tinipa bebre abraba o mo bon. Won kwan nkasa ye yi wo mo afiri so re won nam baby. It is asphalt wa nam raw food. Ti abrabo no ba simple. Ade am mfe dia go da. So ti o mem. Na wo show man na to ye nche me koso a yes smart. Wom se wo asore akọ Bible se enso awom ni nyanhwe. Me ma sofu bi nka njo se bibi ni wiase. Obi do be bo afore ama ni yedi. Ene ebi chese ni ekos akwa ete se MPP for no ma se reserve players no. Omuti bench on pese ye twa ne ote park so nya find. Eja da want to man shekra sing ni ete so. Ento mo se MPP for na she ne ekos. Wan kasa won. One party ni spiritually. Almost see one party no. Yaba to aba ebi no mu ye yankom ade di nantwe di MPP flag to say musie ya hodro. Say one party ni ngu. So say one te one ase. And this the time and opposition party no. I will say sorry. Now and then no a higher mistake because we are a modern world now. Say recruitment here why am ofra ko koi mfaso bi ni so. Computer here I'm afraid what the model to voucher and also what to me aye bibia also simple. Ono mo kana ko pre ko japo kra che se nipa no ko ma fa wie dida we na ye. Or your politician onim nia politicians here. Nti wa kan kra che dem. Just ye bibi say de be ma man na say ni abre. Enkosi da be na ye kumi. Obade yankopon hu yemo bone ma empa bondos. Ko ne yemfa ye ni hu dos shin ye di ni. Wan ti abra bone bo asa be bo brasa. Hu hye brade ba asa so. Na obi amfa wan ko wa tofu. Na ne ayeye me ya ne se. E banka wo ye won nindie ne ho akwan. Okay. Betumi a kire se. Obi okowo. Betumi a ise dia atu na dake. Na makosie no.
I say you and no son or mine no ye no mine di man So abusa. we ni aye the mind dey besi o. Okay. Ba me dey share ka me mo mind sie no. Me am si ma de. So wo mine sem. Me say me adonai. Me dey share ka ho me mo mind sie. I say when ya ye foto de akwa ma wo mo de share free mu. Me ka me. Abrabon won. Iwe abrabon no but nipa bi ante ase. Yesu aba. Obekire yen kwan no. Okọ. Yen follow the steps. Na yen tia say Hebrews chapter 6 verse number 1 going. Paul say, "Mama yen fa Yesu Kristo ntia kire ne nto ho." Na yen pem enko yenim. Then tina Paul kan wo Hebrews chapter 6 verse number 1 say, "Mama yen fa Yesu Kristo ntia kire ne nto ho." Na yen pem enko yenim. Muken kan Matthew chapter 5:17. Ose se mentwan dan so a edifo na eba ne nye bi nka. Ade tina Yesu kansa. Yesu nim se nsem ne ne wo dosho. Edifo na eba no so e so obeye bitua no no abe foundation na wa dey. Obele. Nti ye wo sunsun sem. Okay. Na ye wo hune mu asem. Ye wo asofo adwumaye evangelist adwumaye na wo edifo adwumaye. But in the kanya koye say edifo adwumaye na koye problem. Ama nipa binemo. Because our shop no ni prophetic ministry. Also attack prophetic ministry. Edifo ne wo say atoye nchem bo man ni so. O so man ni mu nipa sore wo mpa bo mu ne dida ho mu. Mo de won say nkom papa. E bi obi bewu. Na kokobo aba obo kokko na watutu anamo. Na mo when say me the location atu dwada. Me van tu dwa. Because me say nipa ba ntinya me so mo se. Nyanya me so no say wa address ya kwa asore o. Okay. John chapter 4 verse number 23 to 24. Onyankopon ye honhom tie quote no. Honhom. Tell me ye shunshun so na me honhom sorry a. It was say ye sorry no. Kwa me na fa sorry onyame honhom. Wo sorry onyame honhom ma be bo brasa. E na ma ni pe bre. Nti bibia kwa fie be yi fie bosom fie be yi fie bosom. But wonim say nipa kura wona ma asase so ni say wo to sekan ya ye di twa ade kura che nipa da. Sekan ya ye use no fia na ye de do wonram. Sekan ya do onre mu. Sekan ya ye use ofio ye ntonche. Sekan bia ye sekan. Ye ntonche. Odi for ya sem wo man Ghana. Me hu se wa hwehwe nro bebre bi e wa ha na. Ye beba nro no suna ma me misa se wo ka asese nka ne asi wo de hye ka ho a anka wo de wa wo besi wa de nka mo man ni nsi sa bre ye nya krata bi enfra ban wo se e bia wo besi mu no ana se ho hye bia ye bibisa se aso wo man ni gitum so mo besi aso aso bu wo ti asenka wo de hye ka ho a ka mo man ni nsi ma wo Me pacho. Ahwefo ahwe. Me di the prophet Adonai. Me se me Adonai. Se me di hye ka ho a nka me mo man ni nsi. e din tia Nyame be hu yamo. na ka wo mo man ni nsi Nyame be hu yamo. e ha obi di akiri Nyame be hu yamo bo. e beto afa so Ade ya to yin me ni ame me nim no. Obi so nim bibi different. okay Nti me bom pa ye se me di hye bi ensi ewu atoye nkyem wu a eye oman din mu a mesre na me manje me de hye na kwesi ma de. The time your friend will be back to sender. Your friend will be if you do me, I do you. Your friend will be see a mecha. Your friend will be so pimin kwa there be sign. Your friend will go to walk or banya the same house. Nintia I am some people I can't cast a quan. obenya safo ibunu be Yan can I kana se a body and go on him. At the say yare. A come out to now did nya unya yarisa. Walk hospitals a whole draw specialists a whole draw still I resemble. And was sorry. Abrabono tina fa kura. Bre. wo kan yare asemi de ne fa ye fa nru ya wa hwehwe mu se ne isiti ne di ne dwuma sifa Nipa bi a onam bia first na nka za osisu abrabo ma preach kwan ye Bible. okay We show power, healing body, PT2 black tea, activation of the soul. Unye bi no normal, e ma okra ne ye den.
Okay. Sunsum nipadua ne yɛde. Ɛbɛyɛ den. Sɛ obi no bɛbɔ afɔre ama ne yɛdi. Mentena wiase na ɛnyɛ mistake na obi mfa wombɔ afɔre ama ne yɛdi da. Ɛkasa ko ana maka. Nti ɛmma wo kra no ho yɛ den. Okay. Ɛbɛyɛ den sɛ ne ɛbɛsi bia ne ayɛ like ahyehyɛ dada wo. Na ɛno bi na ayɛ na ɛdiifoɔ no bebie so a na ɛde asɛm aba. Yebesi na esi na anu yi. Ahyehyɛ dada wo. Ya program na to say besi sada no. Nti wo a wokɛka ne sɛn. Kɔyisi ɔma wokɛka ne sɛn. Bibi besi nti obi anya ahwɛ yie no waka. Where dreams and visions brain power high vibration obi ada wo nso dae. Unu nye bi no no ma bie wada isu no a. Ada isu ya de ma nipa bi mfe ndi agro wa bra bom da. Wode wada isu di agro abɔ brasan. Nipa bebre bra wo mo bre no. Bibi ba si wo ma bra bo a huti wo mekom atiti wo mekom. Oda nya ada isu bi ana ne kra ne ka bibi a kire nipa bi ana. Pato ni mu nti ase. Okay. Nti ya ka to nti say God will reveal to redeem. Na ama na nda obre. Na sa no kwenya sa net ye wo nya me oyi kira won se Na me kire wa no wa ye hu adwuma nti Pharaoh so dae no. No say ada isu di me hia ase nkire. Na ma Joseph otu be prime minister o Egypt. Adentia da isu o kire ase. Ti abrabon na ye bo. Okay. Ye wo na kwan. Mu abrabon na kwan. Na hu yam ye odi wuchi. Ene betumi aboa ma ohye wayo. Okay. We dompe e ba ti. Catholic bam ene sciatica obi owo dompe mi hawo. Obi wa ne sisi echia, obi wa ne kotodwe, obi wa na srase ntin twetwe no. Obi wa ne nan nan kasa odisi fom no. Obi wa se wa me nan mu hyehye me. Nye bi no ma dompe mi hawo bia. Se wonya accident en fa dade en hye nipadua no. Na dompe na ne mu yo. Spinal cord ne mu yo ya obi wa ne tifa tumi pai no. Onye bi no ma osoro nti ayaresa ba hye obo ade yankopɔ die. Okay. Ayaresa wona kwan nti prophet Adona me minton edro mi sayare. Nti wo ndro e be cheche ye dan a obi yare e odi achi ya che. Wa pema che. Wo so papa ni ndro no chechere bi wa menye bi no no ma e be boa mama pom di sipi. One yare na be so ya wona yare na na aba. Ana obi di wakoja baby. Ana in generation so nipa mfa bone nche. Ana metu nipa fo a me ni sunsun nipa bia nya de na mbie wano nka se oni hwe da. Okay. E bokoko se wo yensem troni se wo ye nipa wona mu social media wo ye wade na sunsun nipa bia ya de se wo nim no ana woni ne wa asem woni ne ko a se word oni woni hwe me nka bi da Twem ko be. na obade yankopɔ hu yembo. The true we won wonye bi no no ma a protective brain no. Okay. Wakoma ene onson inde nipa edi nduane bi a ayefu poison bebre obekọ akodi aduane bi ade beche na ne yem obekọ ade beche na ne kotodwe nduane ne chemicals ne ade wo mo ye de ye nduane no ano ode inde nduane afiefo mbe ne wo mebọ assist sprays ye dan ya bikọ aduane no. It is the best way to protect your body. Nye bi no ma apoa ema brain no problem mbem wenya brain cancer brain tumor ne nsema kase no wo de anu wo ni mo bi o diabetes ana bp ana pressure ha na de unya we bi no ma obeti nyame abodi ase when you natural organic herbal teas. Okay. But me menton me desire. Okay. Cause nipa no a yare ni bi niyan. Wo se wo ye bisa ni chi ansana. Me wo anti-age herbal tea. In the my way ya be pese wo mu look young. Mrantie ni ade. Nti in the I just say China kura ye duro bi anu ma just say obenya be 150 years. Abadwa so a obetopa. But we a natural body. So when not to me cross 100 and over. Yeah, generation we in case any part to cross 200 and over. Because when an animal yama omu fame mu generation we antisa
Okay. Ufa phone out to move for be o wiase afa na nya ne kasa. Ona na so na obi be na antifi akoba say north. No ma. From na omo na bush mu sa na omo akọ. Wo di de ehu hia po say it is ofre o nant o fa camp o frɛ ya nkomo bia onu bedi ti nye bi no ma ebeboa ama nipadua no abebia eluki young. We are back to Shenda Herbal Tea. A protective show no abɛ din so bɛbɔ odua no bɛtu oduru bɛka. Enya de wo bia o ɛyɛ tea haban no nya me de tu me wura mu dada. Ti unya bi no ma na ma wo kra na yɛ din. But yenye protection in film wo bi en film di bone en film hwe nipa. To ho nye bi no ma ɛbɛyɛ din so bɛka wo to isani. Because nye yemfa ye ni hu do so nye di eni. We eni herbal tea obi a ne so ye ne usiusi. Na we si stomach ulcer herbal tea. O sa ne say ye o sa 1 or sa 2 ati den we de onye bi no mo so ntia yare sa beba. And we should stop drinking herbal tea. We should be a said you want to convince when you know maybe to us we detox in the peduani or how be a fibia ama we don't we a secretary any cardio be a pressure BP yare ba ku ni play say yare ni so any diabetes na nam diabetes ni nua any pressure to where diabetes herbal tea so the na type 1 and type 2 when you be no more so ntia yare sa beba so body yankopon die nua we waste herbal tea obi a wo sisiare obi ni sisiare so gina ho engina otena senyi oda ho yi onye bi no mebetu ase we so typhoid herbal tea we stroke herbal tea do obi shoni bi a stroke aka na today we di netia machines ahoro bi ni prophet adona ye bi se bisa yare ni chi bisa yare ni chi so bi no odina koja na ya start say ye show na yare saba so body yankopon die nua we restrict obi odo tun krompa na obi owo a na moja fini hunu pi na obi owo asthma so ya bofra na pani osoro ntia yare saba ba we so mi booster boostu ni pedua no na ma hodin pa ni pedua no abrabo ne bo anamo bi a wutu bia Okay. you say you will shunshun ni pedua ene ye wo nam ni pedua say in 1 Corinthians chapter number 15 verse number 44 kind nti ye bisa hu shebre out the bus as ye bisa hu obra na wo bon be bia peko obi adavet we fu kwan so anasha wo kwan so na wonam na ye de na nyama nko yi oba de yankopo hu yemopo Odifo ban boy ti kwan pedifo wuchi okay be ma abra bon ejina na kwan nipa bia wabobra wo sunsun nipa wo nechi oba de yankopo hu yemopo no Odifo amen we de ye wie kra ne kra ne mimi sa se oze asemusi a na akwakọ yi nsem bebre di aba na nanu ne esiye na akọfa video bi a yesofo panin Reverend Owusu Bempa kan ya wo kire se nyame da ne din kire no ni so ade huna ne hu ye no na as a Klaus Black bi na wo se man panin John Dramani Mahama bata Klaus ho na ne nsa ho nyina ye moja enti se Ghana nim na wo mo sign ko fa papa no de ne ba be se konyo se Ghana man panin a ne beto wo man no ye hu bi da na Ghana fo nanu ya ne sense na se ene asema Reverend Owusu Bempa kan nanu edu na ebe mu ya na Odifo te se Odifo bi hu bibi sa kan Reverend Owusu Bempa ena so Odifo na so san be kan se na president akoma pantinya mese and your mind na hye ne nsa ena den is ena se se wo ne ebe ti yen konhwe Odifo ko na ye bisa ne se wo se nyame da na di kire wo se yanye se ya se bisi ena wa so ba be kan se nyame awro ne nsanti ntino ni awu ni na esi ana se we bibi fufuro wade yankopon chiro bibia no nyo bibia kuma hwe bisade e ma no na nse ne din konkon na nia bidin the prophet Adonai wade me fa mo ncho me nya complain kakra okay one thing prophet Adonai me nchire me chiri kwan but me ni akra okay me ni kasoa okay me wo eastern region okro kase me wo eastern region de me wa saman kase kwan so okay the location na no Odifo bi di gu awaju se mu ana
menya complaints bi Okay. me wo asaman kese kwan so Eastern region and a best way me normal na da screen so ofra me amanfa me secretary be fa nipa 2 na ye fa Secretary no your ba na be ma be na offer me. Me secretary oba Okay. nipa mo nche Okay. me sremo Okay. na mpacho hwem yi ebe din so bi so di the same name na obekwa akofre no na ekiri no ebe se me frɛ wo na me hu baby efi maybe say secretary na so udin ni obi a wa frɛ no ko obi a obefrɛ bia etwe udin Okay. ti madawoma kakra metum di jam no obade yankopon hire obi bia Amen odifo ye da se pa. atida yin Abusia me da se unya abrani adaje na wo de hwe me ha na brema akwan me de nkomo twetwe ni nyina esi ye mesre so buja wo comment e wo video no ase e de ama me too much gh and onigu so a wo hwe all the social media handles so ko wa e too much gh o subscribe like no wa share na afofo nso enye dwa hwe din no e ye dark gold e be senhia